bebre afasa kwawe so atenase a omoni agye a omudi de enya bible bibia o nakade na boka se eh saa na bibi o wi ase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo ema hwera ho ema abamumu medi nyame abode eba beboa wo na wankase woni begye ewa brabomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wabaye foforo obesa ba sede onyankopon ka na selu no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi jesa odna kade aka no ansa na gibre na hwame woni beje Erwadi nhyirawo se wagibre na hwe Reverend AGYAPA ensi wiye medofo bidiane Reverend AGYAPA beni wahia gibre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidinyame abode ehaban ensuo ni nua a wodi tumi awure mu no ba be ye firi so nyame na dia cheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa kwawe so atenase a omoni agye a omudi de enya bible bibia o nakade na boka se eh saa na bibi o wi ase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo ema hwera ho ema abamumu medi nyame abode eba beboa wo na wankase woni begye ewa brabomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wabaye foforo obesa ba sede onyankopon ka na se ema obibia ajo ene anwumrei aha Kumawood TV efrem odi asempa ba kope unim se de nyankopon boye no eyade a emudu emanipa wa asase so obo nua ehahan ensuo se nipa yemfa mobra eti edu ya wada bia no abono otwapa osmaduasa ekosi ne non kron so osmaduasa no yepe sunsun mufo omo onimu de na odi asempa me no mo hye ne edi hu nkomo na wotwese ne ohwe me ohun ne ekoye enen so no oba de aye adom yenya nipa kase ewa hanomo na de bia na mkase asasi so no senka yebudi nyankopon oboye ne hwe akiri kwan a nke nipa nke mereda adintira nyankopon bo soro ne asase osi obu bibia wie ode nema nyina amaye na ode amaye ne no no si yenyina so na yemfa emboye homode yemfa nyusu yemfa nya adwuma nema yedie mmra enkwatente mmra asomdwe mmra ne obeye bia no ne nyina wa asase so anso adwa mansa kompaibo be 10 years ni solution ba kope onyan nyakopa adomene yensaka onyame ni pakase Reverend AGYAPA de bia me ni hia na ka hunu so di asempa no me pe obi oti sunsun ase nye sunsun mu kasa wote sa nkrofo no sa panifo no sa animdifo no sa hodefo no ena me do omoba ni program so ni nsuo kasa wote di edua bowa ote asema edua no ka eframa efa na se nuani ngai yihimu a ote ase sa nipa no enenne mensa aka no ha no menen ba be twetwe nkomo etu de tenase na de hwe TV no na tie nipa no no mu nsem a wo ka na wo problem a wo ha bi a fa kɔ no ho otimi mu awo a odi asempa nka me fa ne ma obetima bo ntina medru mu suko enam de na ba ye friend Reverend AGYAPA ni dia no Ghana anom de ni onim Reverend AGYAPA ne bi oho anasafe no frɛ no ho aba anasafe na ya wo no nemu so te Ghana anom dia na ni Reverend AGYAPA meda na se ono so odi asempa mto me safra no opportunity ojani bibia tu anamo aba etima me enam ne so ebia opurubro ya le da so ebekọ ade bia le da wakoma so no ebebem enam ne so etitie Reverend
na nu se emo no nkro ne fa yenwie no na ade a wabon pa ya aba uhuna no na aba na ye adwuma reverend akwaba ya wura dia semba number to boko de Awurade adom oba de adaworo ma hwedi ampo Nyankopɔn basa yi adom na dom na humobro ne basa ni ntino ahode ho asem we dey na misimi nya o musada de bia no make us forever young yeah de bia oye bagunu de bia asa wunyini da secret ba ne say de bia bisa de bia so bi ya no Onyankopɔn a obo nipa ebe wiase no amaye nimde ne adwene nyansa ena mede nam honhom ode ma me no mebu so dia se ana de ode aba wiase no mebu pa me respect Nyankopɔn japade a ode aba wiase mebu nipa bia mebu nipa mebu nsuo mebu nua mebu hahan mebu asase mebu abo ade bia Nyankopɔn sa no e free baye no me Reverend AGYAPA mi bu pa enti ko bane sa me spirit eye kese enti ma mi liku young say de oka no na anytime bia so no me de ne haban no dware eno na ma ye young no me de me yisu ma me musa ma te se ye se wo pebode ampesi pa eni kontomre a ye twi eno obi o ni favorite but ye se no de me pe de me pe adentra sa hodin wom eye duaba bode ye duaba kontomre ye hahai so de ase bode efini soro ebesi fom eye adwuma ni hini ye adwuma na haba ye adwuma ni muna nkasa no wa no hono na inside no ade bi wo hono mo run white bi eye adwuma ewu a epro utwa ne pro a ye fe no noko ye fe no noko ya makasem onti wo sa ukranti da entina ye tre krasi pe ne de am say ni menya bia ni suka kra anti on say obi a wa tre krasi bia no ho onim Nyankopɔn na bode ene ni nyuma se de ositie to de ase di on ha ne ho o ne bi ho me say me tuyi me ha me ho ne me bre ho because we na kadie ni enti me ha me ho honhom Nyankopɔn de ma me no me de ya adwuma so ti ase niema ewo wiase nyina no me fa bi ye bibi a eye yie enya ma me boye nye nipa bia eye adwuma on say okọ abode nyansa perfume kra sanko no afa say scientist no on be kire say ye wabo mu ahodo miensa boba ye wahodo miensa ni nyina wode ye igneous rock, sedimentary rock, and a metamorphic rock. All the idea. Ni nyina wadwuma ye. Menim boba pa. Boba Onyankopɔn ka kire Yesu Kristo ka kire Petro say, me do aye botan, oso ana mesima good. Na asama no won't me twa so. O say onipa betoto niam me no obanyansafo a wosi ni dan wo botan so. So what you say? Ebuo wo de ye, anwea wo de ye, ensuo e wo de ye. So what you say? Enua e wo de ye, ebia wo nase. Osala sana me kan say mi say, akosa honhom e wo wiase no. Obia wo dwuma e odie. Honhom bi ho no mo a odi ni pachi. So what you say? Onje ni dwuma wo die ade say, okan nipa namon. So what you say? Anamon a wutuo ni nyina de bia wo so anamon wutuo no good. Anam ba bia wo be ko bia no otwere. Tia wo be wo no de kwa akoma Nyankopɔn. So what you say? Enye ho na me wo. Enye san ka me kotu ese nyina but enye ho na me wo ne. Ene ye wo honhom so a otinsuum. Ye honhom bi ho no mo a omunya arane duty. Ye honhom bi ho no mo a ohwe abo so. De otinduam. Ye honhom mo a wo wiase obi aye na dwuma. Ana sa honhom no so no obi a tumi fa bia de opɛ. So what you say? Me say me mani ti Nyankopɔn honhom a ɔde aba wiase ho. Ni nyina tumi wom, ensuo tumi wom, nti ensuo ye life. Ensuo na hokwa wo. Ana me ya se na asofo ni bi kasa tie ensuo se ensuo ye bosom. Ye beba so na me ne ma hwefo. Em se nipa bebre no omo
can't send the breeze or most send the message here. More no or more kafa and no me. And no me. Especially my member community, but also don't go. Also, I shop. Also, problem with them. Now, baby, you could be I say and no me, work with one and no me, and what? Now, with you, Musua, it miss Sayana. Oh, yeah. Nipa no akwa any born in Wuko. Good. No. According to my mini issue, no pay chileno. Was it Nana Nana been a year? Or yes, I born Wuko. Good. Answer a baby and Saye, a will be more on a crown. I think they're good to us at a year. Good. And I'm saying, oh, you say no, Miss Roma, me, Dunconino, but already you and wife. When I'm those chance here. It I know me or no cressa a sign. Good. I will swim. Good. I want now full. Good. I will film And no me or because no me ni wiase no oboa. Okay. And no me am because in duabo. No me no and no ani duabo. Kes. E duabo. E wo ho. E ya adwuma na esai. Ebia na obi akoni ni born dey. I say ade. Enter me chire mu no obekase na obi akwa ni born dey. E de na obekase bia esai. Good. And no me ni sai. Obi betumi adomi obi ama nipa ne bewu ebe sai ne ma asai ne nananom asai awon toto aso generation e adwuma enti se wo na wo da sai busua ne mu no se wan hwe bibi anye na wan ye mfiri wo ho a ebedi wachi ama wawu madi wo machi ama onananom nya ebe so awo mo agi se wo hu free esa ono na di ni bone no good a wo wu kono good na wo a wonim ho hwe no yes e ebe sawo adintra akwati se meka ne se yon tanua good edua o body asai abusua on se yo abusua bi ho no ma ho emu ma ho ofe e ma ofi opa bate enware wom omuni suban ana anya so omuni suban o trezi kwa na wuram kwa chiri a obo se ne nana suban na wo mu no ana ne maame nso be wuram ana asai ne maame ma ebia na maame no oye boni bi ana obi aboni dua se wo medi wo yato so ebe sai wo no asefo nyina ne nchirima aware ade aware unya be ma ne ware da e ma ne ye ho ade ti nipa de ka ye no wanya ho adwuma no wuye to wuye no eto aso e wo ne ma ho ti se ye obusua bi ono mu a owura mu a e ma wo fie ho e ma no wo fe obi anya aware nkosi da se de tie biara ye be ware but enkwa bi ye da aware foforo be fefefe but ekwa animu no na asase ebedu ba bi na jirika ti oba bi ono ma wo abusuam wo wale baako edikan oni be ma na wo mienu agu second one o ware oni wo miensa agu third one agu ente ba ne sa o trezi abusua no a oba baako tumi wo mema ene ma be se enum ni nsia obi ane papa enti wo be komu no na ne maami a wo saa baba no saa na to no wantumi antra ware asan kwesi awiye wo be kom na ne nana nso saa na to no enti wo a wo ato no wo nim bone ho no hwe o se ye gyanma ye bone woni ho bium but yen na du ye so enti wo ka Paul kasa no o ka se mama ya nyem free enne mabusuan kontonchim so dia se enomi abusua ye nyim free enti se wo no wonim ho hwe ana asa aduaba eda wo enti no asaw eda ho o se ye free mu no ene ye bone so dia se enti asaw eda ho no mo enti se wa anya bibi amfa oni padua no anyi so na we so no ye mfa mpa ibo se ye break loose go out come out go ye mfa nya sa de no age sa mo ni bre na wo hwe obi onim de obi a onim sunsum mu niema te se REV AGYAPA meti yi good na me ka kira se eniema na ekoso na ya abusua mu no me na da ho na sai wo ma no ma fefefe egufie bebre na be ma bia me ye onho ade ye no mu wa ade do maba ye no mu wa ade do maba apetesi konta kura busu apenu nya bi num yi e wo ma no ho aye no me
it's so person free mu dia na chiwade nie ma me fa weni mum emum maw eya haban eya nsuo eya nnua hini eya bra ma me fa mum maw na fa dware odi be dware ayi sa no me no afri wo ho na reverend me buso asembo adenti no bitimi edum obi eboni dua odi asempa de minim se nipa no menene wa asem enti na me yes ade ade no otimi pofra busuani nyina se wone wa sefo good ade ebone nko yaw o se obitumi obi ade pa ma ne ya ne ya oni mo hwe na da to no so oba bi awa nukuru ene te ho so de ase na ebia be kom kura no na oba no wanyinsan na ne nyanko ba akodi konkonsa bi se nyinsan na one ne oba no nyem no kura nyawa but me hu se one be ma foforo eta na ntitihwe mu ye ebia oba no so nya abotre be ma no so nya abotre na okofa sa di wi so ama oba ne ho akere no one ne ma ya pam wo mu ama ho akere no odi yaw ebeye bibi etia wo a obedi sa konkonsa no entu kan Proverbs chapter 30 verse 10 na Proverbs chapter 30 verse 10 na ka obetumi abie no aka ma me a anka mani beji kakra 30 verse Proverbs chapter 30 verse 10 no na me nkyere wade kakra ho o se inni akwa hu nsekuru nkyere ni wura so what you say entu Bible say Nyankopon asem no no ene o ka se hweyie no ankodi nsekuru hweyie ene o ankodi nsekuru wankodi konkonsa awa bra ene kure enya no kure obi ya dwuma pra no aduane wakọ ne boss nkyɛn akọ keka de anim nyinaa de akyɛ ne boss sɛ yɛmpam ne mfa dwuma mu ɛmɛkɔm ne ɔne ne mma ne ho nkyɛn no na onnya ba mi fa ne tinto na bra bo nyinaa nsɛe wakọ di konkonsa nti ɛbasa nipa de yaw ɛbɛkɛsew nti Proverbs 30:10 wɔ sɛ otu aso a ɔsi ini akwa ho nsekuro ɛnkyɛ ne wura na wa mawdua na wa anifo na chese duabɔ no nyɛ ne start dabi good nti saa no me no ebi no hweye no ankodi consent ya obi obra anya no krɛ antia obi na wa mawdua ama wa anifo ɛna obawdua ma adifo nso ɛbɛyɛ adwuma ɛbɛtoa so de anantew nana mu nyina so wasɛm nyɛ de nti ɔka yɛ na good ɛbɛyɛ hɔ nti ebi no ɔde nanu hunu kasa na ɛbɛyɛ adwuma ɛwɔ de ɔbɛyɛ nanu hunu nyɛ nanu hunu ɛnome bia obi de tu obi so no ɛwɔ de wɔyɛ ana yɛ adwuma nti ana me ka asɛm bi ti sɛ hwɛ obetumi fa nsuo ɛbɔ obi dua ɛma nipa ni wu nsuo na nya no ɛma nipa ni wu yɛwɔ spirit a ɔte nsuo no so metaka asasem paa yɛwɔ sunsum a ɔte nsuo no so a obu atɛntrɛne Nyankopɔn na hyɛ da yɛ ne saa na ɔde naba obu atɛntrɛne nti aganafoɔ no bibia ni a yɛfa ma nyame Nyankopɔn sɛ ɔnyɛ ne dabri ne dɛ wɔna basase we so na ta ɔmo tu nsuo mu no sɛ ɛnyɛ bosom so nti de ɔte nsuo no so no obi sama ama de ɔte nsuo no so no wɔyɛ bɔfo kronkron na wɔsɔ mu na wɔnyaw na wɔdi fɔ sɛdeɛ ɔka ne yi sɛ ɛni akɔ ho nsekuro na wɔama odua ma wɔani fɔ no yɛbɛka atoa so wɔ hɔ na sɛ wodi fɔ na ɔma biribi to wa ɛyɛ bɔfo ɔte nsuo so so that's here nti obi tumi yɛ saa die we ma saa bɔfo no ɔte nsuo no so no a obu atɛntɛn na hwehwɛ mpɛpɛpɛ ɛkyi nipa odi nsɛmɔne ɛde ne fɔbuo ɛma ne deɛ a ade ntina saa spirit na ɔte nsuo no so no a otumi sɛ yadeɛ no yɛntumi ɛmfa na kadeɛ nsa nka ho ɛma saa spirit no na sɛ yɛpɛ nhyira yɛpɛ yiyedie yɛpɛ awoɔ yɛpɛ ayaresa yɛpɛ bampɔdeɛ a yɛnyɛ na kadeɛ ɛma no na ɔmmoa yɛ ma yɛ ho ntɔ yɛ Reverend ɔsɛ obi na ka na sɛ ɔsɛ ogya menka sɛnea wɔka no fa manyame ɛnam sɛ gya menka fa manyame Nyankopɔn bɛdu asɛm ama na watwa anim a ɛma eti nipa no all right sɛ
ɔyɛ wo biribi ɔho kwan so ɔyɛ wo biribi anaasɔ domi nipa no ana ɔho kwan sɛ bi ɛkwan bi so ɔno nso fa so anaa. Yes, sɛ kwaseabuo no ɛyɛ kwaseabuo asisie wɔma nipa na brɛ sɔre ase wɔma obi ano aduane abɔ no ɛna wiase wɔ adeɛ ɛyɛ paa no sɛ ɛbɛwo abɛtena wiase na nwuyɛ na kɔm dew ahokyɛ da wo so deɛ ɔbɛhyɛ deɛ ɔbɛdie deɛ ɔbɛda deɛ ɔbɛfura ayɛ den de ama wo ɛwɔ brɛ nwuyɛ ɛyɛ ne brɛ kɔsɔ nipa bi ahia aduane ɛkɔm dew a wɔ ne brɛ na wadwuma a woyɛ na obi akeka nsɛm akyerɛ deɛ ɔno ne yɛ adwuma obi bua wo na obi ahyɛ da kɔ sɛ wakyɛ nipa korɔ brɛ nyɛ no korɛ na nnɛ ama wade pa nyinaa abɔ a wote fie no yɛsɛ aboa wɔwɔ ɔka wɔ ne brɛ nti ɛba saa a wode akoma a ɛhyeɛ ɛbɛyɛ nneɛma bi atia nipa korɔ ɔyɛ saa ɛbɛyɛ adwuma ɔn sɛ da bia na metaa ka saa asɛm wei sɛ Ghana ha no wɔ ho yɛnim nyamesom no n'ani so sɛ adeɛ bi a yɛsɛ yɛ bosomsɛm no yɛnim n'ani so yɛnim kwan fa so som Nyankopɔn ɛna yɛn nyinaa ne sɛ onyankopɔn bɛyɛ nyame bɛkyerɛ ɛbɛyɛ yie ɛne ade yɛyɛ adeɛ pɛ yɛ brɛ ne yɛbrɛ o onyankopɔn bɔ wiase no yɛyɛ adeɛ pɛ yɛ brɛ ɛna yɛbrɛ so ɔde aseɛ ɔde wiase tintim hɔ ɛde nneɛma nyinaa tintim hɔ ɛde ahohom a ɛdi asɛm ɛma nipa di fɔ ɛma nipa di bem ɛtintim hɔ ba yɛn nyinaa akyiri yɛgyaa hɔ asa akɔ the supreme commander no hɔ nom yɛnya no yɛgya saa nneɛma wɔ nyinaa hɔ akɔ the supreme commander no nkyɛn yɛnya no wobɛyɛ no wanya no ɔna bɔ wɔ ɛberɛ a ɔbɔ ɔyɛ no ɔbɔ Adam ne Eve na Adam di nsɛm hunu na yɛ di nsɛm ɔbɛpam wɔn firi kurom hɔ ɔbɛpam wɔn efie di nturom hɔ no ɔpam wɔn yɛ no sɛ ɔmo nkɔ kɔbɔ ɔmo bra nti firi hɔ no no ɛna ɔfa abɔfoɔ a ne ho ɔden ɛkɔnwɛ kuro no fɛn sɛ turo no ɛne dua no ɔfa abɔfoɔ na ne yɛ gya wɔ ne ho ɛkɔnwɛ yɛ so ɔde aseɛ nti nyame ɔte soro ɛna yɛ fam ya wɔde akadeɛ nyinaa ma yɛn ɛwɔ fam ya te sɛ wɔse wɔmfa nyinsu na wo ɛnyɛ papa ɛyɛ abosomsɛm na wobɛkɔ ne nkyɛn a ɛnkyerɛ obi ayɛ abisa saa 15 years obi abɔ mpaeɛ saa 20 years ɔnya solution no adeɛ no nso ɔde ama yɛn akadeɛ wɔ ha a ɔmo yɛ adwuma ɛboa nipa ntɛntɛm ɛma nipa nya yaresa awoɔ adwie kwan ma nipa ɛma nipa di yie ne nyinaa ɔde ama yɛn yɛn na ɔmo ntena nkosi bra ewiase bɛkɔ wie yɛmpɛ so ɔde aseɛ awo akan wo bɛwo awo akan abosome nkron wo bɛwo ɛwɔ sɛ ɔkɔ hospital na midwife ɛboa ɛma wotumi wo ɛfa ahofa wo ba wode tena fie sɛ ɔde yɛ mpaebɔ mebɔ mpae wanhwe ɔde bɛba wo nso no na watɔ nananom wɔ asɛm ado Reverend AGYAPA ɛna menya no amene no ɛtwetwe nkɔmmɔ na hanom ɛyɛ Kumawood TV ɛna mbɔhwɛ na ɛnɛ yɛ kasa afa nnome ɛnduabɔ ho so ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnome yɛ adwuma ɛyɛ nokorɛ sɛ duabɔ ɛyɛ adwuma na abusua bi wɔ na sɛ problem bi dɛm ɔhaw bi dɛm na sɛ saa ɔhaw no ɛto wei ato wei a wobɛkɔm no yɛsɛ yɛ nome yɛsɛ yɛ duabɔ tie mu yɛ Reverend ɔkyerɛkyerɛ yɛ mu Reverend Mame Musaw ni ɔno bɔ ne dua no ɔde wɔ wo kɔ sunsun ɛtɛ kyerɛ ma nsɛm a ɔka yɛ no ɛyɛ adwuma no sunsun no deɛ ɔwɔ hɔ good ete yɛ de adeɛ no ɛyɛ adwuma good na wo dasani ɛna ɔbɛka sɛ o mi wɔ sunsun na ka deɛ ete mi de bɛboa nipa na abusua na that's it nomini ni wo mu ɛno ano no na kadeɛ wɔ hɔ wo ho akadeɛ mi wɔ na kadeɛ wɔ hɔ a mi de bɛboa wo so ɔde aseɛ na kadeɛ wɔ hɔ a metumi de aboa wo a wobɛfiri saa nomini num a wo deɛ wote sɛ wo no ɛntumi no ɛnka wo no ɔma biem na to atwa yɛ ɔbɛrima bi hɔ no mu aho ɔpɛ nsa ɔwe nsa paa nipa no yɛde dome no ɛne yɛde adome no ɛwɔ busua no mu ɛne yɛde ato no so ɛba ne saa ne mmarima no nyinaa obi wɔ no ne mmarima ne mmarima nyinaa yɛ akɔwensafoɔ ɛnam abɔnten ɛnsa no ku ni papa aku ni papa ni aku ni ɔtɔ soɔ aku wei ɔmo bɛwe awe odi agorɔ a ɛyɛ nome nano onyi ni sɛ ɛyɛ suban dabi yɛ ɔbɛbɛ bi wɔ nso a yɛde mmaa adome no ebi a ne nana bi ɛyɛ nneɛma bi ama ɔbaa bi ɛdome no sɛ wo deɛ wayɛ nti wontumi ntira ɔba baako ho da ɛnsae wo ne wo ma ɛne wabusua nyinaa ne yɛde ato so saa bɛrima wɔ yi sɛ wonim no na ɔkɔfa bi a wawu
the mass and bet obemu abodam obemu wawu obemu abodam obemu agye se wonyina kade e de aye ansa na wafiri ho eye sunsum wasia no kwan eye afiri wo ne ma so e ba ne sa anya buhye nyina ho wopa na betumi akonnect amomu nyina wopa wobetumi ayi afiri wo yefunu so ene wo ma so ama ayadwuma onwa aka no so di omunya na Reverend Omusa aya sa honhom obudi sa adwuma ya omunye humobro mpo honhom bia ne humobro because the table sound say enipa no ye na ade no on de owuko na de oba ne de onim hwe honhom bia ne humobro me gwin say kebeya de oye na ade no mom na ne bone no nko na mo ba ne de so munim hwe dabi honhom bia ne humobro adita eye nyakopon na ne sa so dia se edna me kire o se ye Christopher the star me Christopher suma ye de aba no ne ye som no ankanya anko bia de beda ho no mo amo akwa aba be fa say na nanom penso ye nam penso na da ho ene de ehye ho kra ne yeyi uko me aware egu Christopher aware enko a manso eda so no ena na obi ba me nchen oni ni kru ye wedding 3 months na aware ni gu ye ama sofo hira so ne nsa to so se nyame nsa wom 3 months aware ni gu ye manso eda so pa nka nyame nkwa ko ba ne kwa firim enso mu hira so aso dem say ade a anko ma kwan ena ko mo ya amamre omo di amamre eden snap ni ade ko no mu gu nsa eya amamre ni amane e wasa aware ni mu a anka suro ebedem ka honhom bi ebem ebeboa wo mo ama aware no etumi giran ba ya fa ne matra we di Yesu abetwam wa be yefu nteru ade anka sansa da so wona kopoja nyakopo nsa o ha bi da beto aware no so aso se ne nsa da so di aso fa se ne nsa da so wona kade ama wo se ne nsa da so wapo amamre ne amane ato atwene se eya bosomsem enchen na Christopher wade gummo tetena na omo ya yefro anase ye ware a ye de snap ene nsa egu fom ebo mpaye emma ahohomu a nyakopon de o mama ewiase eta kire no na ware egu sa na ona natumi ware 30 years 40 years ko si awudo mbon kokoro ma o ma ya nuanom omo wo ma bebre 15 20 eso ne ye Christopher ye de obe ware ni ngunso na awo ho aye de yama no minim sofu bia ne member ebe ware no o se senie girl no papa say obeje snap dia aware no issues because so oje snap no a e che say I abosunsem also ye sofo e na also say ye nkwa mamre bi ye ngunsa na say ye bone na so enye bone on na say bone on ne ba bru stu ko ye no e na say ye bone achiwa ye on me kan krepa say Christopher say Jeremiah chapter 6 verse 16 si ankogina kwa no so anko na nam tempon no so anko eniema be koso e basasa reverend no ono abo ti so ye reverend ono abo doctorate degree enya no ni wabo degree bia enya no ene de ka he mayanko Revelation chapter 16 verse 5 na yemfa nto aso na yen nyame adom okira ye fiada say last month na me start ka ho asem o time na so e wo kira nyame adom okira nipa bi a otu anama eba maso ye ba bi a mehwehwe sunsum mu eyi niema bone efi nipa so na nipa tumi kora ni mu abrabo mu no okira na adura ye ho adwuma kan quotation wie na mani brabre no eniema mede ka niema mu eyi nkrofo nsa afisa num yase no eye bebre to the kan wie Revelation 16 verse 5 Revelation chapter 16 verse 5 na mete say so bofo no say ensio no so bofo say o dia say bofo no na say onyankopon bofo na osuma na otinsuo so no so dia say aye se wo ye bosom no on de on wanya bosom obu aten pepepe obi obeka se nsuo bosom bia no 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 anka so ni nyankopon ni nyawo kan so promote abosomsom enya bosomsom na me promote so enya bosomsom na senso ya sofo yi sise ensuo ye bosom we sani ya sofo mo ka kire na ye bosu a ye ko bosu a ye mo na su onsuom ono sofo ka sa ni franco no nsuom na ensuo na ye bosom anke no konu ma na ye yie onko pa onkonkron fifa na ba ye ensuo so bofo de unu mu no ona aboa o se onkonkron firi ba bi onyakopa ya wie no tinsuo no so awo se nipa dwene mu da ho e wo niam bi ho ensuo ni nya bosom ye nom nsuo da bia o ye bosom dia wa oni padua so ye bosom da bia meka
oh Christopher nyai we ye bosom no na yemfa onyankopon amamre na mane nya adwuma na moa yen mete wase kura no a na je se we kura na so na boson sam we nya bosom sam enya bosom sam kura adie be nyankopon ne nsa ye no enya bosom adie be nyankopon ye enya bosom ensuo nipa ntumi nye enya bosom enua nipa ntumi nye enya bosom omo asua hunu tete no ekuro de bia meka ensuo bia eda kuro ko tia no eye kuro ni gate untumi nkotena kuro mo no mo eni bone mfa hye kuro ma ne da ensuo so bofo be yiwa ama ya chew so dia se tete na ye ka se eda se ye nkonsuom na ye nananam de bo nsuo ho ban so dia se na ye tu bibia gu won se ne Kristo so emra nya adwuma ene Kristo so emra enya adwuma ya fa ne nyina tranti ye se ne nyina tran ba bia emra ne so no ne nyina sei ene ne tetena na emra ya adwuma no ye nkonsuom da sei ye nkwasa asio da sei na ye nsa ase wa hoden na ye nsuo wa hoden na ye nua e wa hoden na ye de sa ne ma no ana me ya se Kristo so na ye som no ye de asem mra nyina ye de ase aware kane no oba be ware a oba osi so egro bra ene ye de Kristo so matwam se nya papa ayabosom sem oba si so ye ka che ne se mo nye me masem na oye me masem e obra ne tam so so be ware a nro ne bra na wonyi nsi e betwa na su that time no oba ne stro se oba me masem ne tam so ye na ye se ni nyina ayabosom sem ti atwagum obi anya de ope no ene kɔhwɛ 12 years 15 years hwempre onyi nsai hwedwaman asofo se ye de omo kɔ heaven wo betimi obi akɔ heaven nipa na ɔte aso dem ɔno no ɔpɔn ya ne babru ne duku na tade ne mprada mu ɛhɔ na kɔ wuro wo betimi obi akɔ heaven wan kɔ ekɔmba de no te ɔpɔn ya wɔn kɔ fie ɔpɔn ya kɔsi na wɔyen wo fie mi nam ya wo mi wadwuma ɛne safoa ne sha kɔ na anabeje ne kɔ fie kɔ tena fie be ma na oduru odada wo duru fie dada wo to te wo se me de wo kɔ heaven wo betimi obi afa so akɔ heaven nipa na ɔte aso de mo na wo de wo kan se de ɔpɛ no wo pɔn ya ɔkɔ ne mpra kɔda ne mpra ɔno ɔno ɔte no se mu di machi a mo nam me so mo be kɔ wo de ma quotation yankenkan wie ya sofo yi yanko ɔse na mete se na ɔno akɔ na ɔbɔ dweta no ɛnde ɔbɔ gan no ɛma basis na ɔyɔ ɛwa so dem wo ɔno dweta man no ɔgan keke omiemi aso no ɔma chafa ya chafa de ɔbɔ dweta bis ne de ɔ wo a woto so do mo kɔ heaven ɔmo a sa chafa bo nsam gye mu ane de dem ho gye mu na ne dem ho so for so you no dia for baby ɔno kwa do ko bugu hotel dada ɔni pa ne mo de mo sere se ma mo mfa nyankopɔ tumi nya dwuma nyankopɔ be ban se besi se na mo nkeka de mo de mo be yimani ma ware mienu so mo yimani mo ware mienu mo yimani ware mienu ana mo anhyehye rank anhyehye rank aye wedding eso mo sa so na mo chi sa twempra hotel esuma si dwadie enne nyankopɔ mpɛ kra wo wiase ada wale mienu so enya okra na me wo de yɛfa to baabi kra se next week me ba me kyekire mu ho fa to baabi ma me Kristo fo patem mo do wenye on person mo kyese me ye sofo pa me Kristo ni pa bari kwan fa so ye sum nyame nya ne kwan no ye pese ye kyese ye nko na kyese heavens afokuta ye sinka mo fo ko bu nsam gem ho be ko bu nsam gem we wani ni nyina so ni me be ko sua free ye meka reverend meka we de me di kam ni nyina ni me be free abra na me ko atemo basa abra na mo Jesus no na ye wo madam fo baako ono ade o chiri ukum ntati abro se ye bone we me ma ko tesi wo de kan ne enko ose na mete se ensuo su bofo no se ensuo su bofo se wa wo ho tie ni o mete se ensuo su bofo se wa wo ho na wo ho da wo ye kronkron wo tene efri se obu atentre ne wo to wo nya bone a na so bi su esamao edo ma san ensuo su bofo no a enyaw that's right into obu atentre ne but the odi semunu tia obiri de tie sama ne ma no obeya dwuma ente ba sa wai bone ana bosom we ya bosom wa hwehwem odi semunu and the Christopher the Bible and ye de so ye Bible ka Bible now ye nim we no eye manual ya twere so they say it is akoto phone
na paper hyɛ phone no ho good ɛna hia the paper no deɛ yɛmfa nyɛ call yɛmfa paper no nyɛ call ɛma no yɛ yie asɛm na ɛwɔ mu no ɛna wode kɔ akɔdi so baabi akɔyɛ biribi ɛnɛ Bible kutakuta yɛn nsɛm atorɔ paa atorɔ yɛde Bible kuta so di atorɔ yɛsɛ ka Nyankopɔn deɛ woka Bible no sɛ ɛsan sɛ Onyankopɔn atemmuo ma ntɛmu nti nipa bɔ ne kɔ so dɔɔso de biara sɛ yɛma mu ha no sɛ yɛwɔ titiri sɛ yɛ mu obi position sɛ ɔmɛyɛ wɔ adwuma bi mu a ebusa ne sɛ wobɛfa Bible anaa wobɛfa Koran ba mehunu sɛ obi aka sɛ ɔmoma me kosua no hyena foda sɛ ne deɛ nanka adeɛ anka ɛyɛ bi a ho ka obiara ɛyɛ bi a ɛna nka ɛde ɛno yɛ adwuma ka wobɛhu nipa ka bɛyere sɛ so that go you say Bible dey say any Bible make Bible and make kuta Bible dey me tie kra no me the Bible best here make kuta Bible mu because when me say the car enya dwuma na ya dia ene jikosuye nie akade nie ye mfa nsuo so bofo ne ye nkanche na ka wa be so ni start to close da ho no mo a obetu de nsuo one bucket agum amra yeye Reverend AGYAPA time Reverend na me adom o kira ho Nyame bo tena Reverend tena se ewo meduma ho na Reverend ewo Nyame bo tena onye duru meduma o say o obesi wo Abbas Junction onye si wo junction ne so pe o de no afre Reverend number no ma memfa ma obi o no mo obentema ko ba bi ma memfa Reverend number no ma ba to papa ni bi fa na tre o yo bi o penipa o tenipa ase o de ne ma bi ba e nche bi amebusa no ho ase Reverend number is 0244 277 109. 0244 277 109. 0244 277 109. A Reverend personal number. My message for we income. And also a 0244 027 240. 0244 027 240. No attribute as a Reverend AGYAPA. 0244 027 240. Also, no dear, or your software, Nyankopon na friend. Oje Hamedi, Oji Niedi, Oji Abodi, Oji Nsuodi. Adia Nyankopon ya mayeno, Ebia Ojidi. Etienne, was a no be without so. So how be thou so sing about china papara na omwa no ponso so a enye de nipa yo de Nyankopon ye eno no nam so a wo de boa e ka menko a nka nwumre kran ko du order dada because some nipa ka ne doso how na da busuanum no papa mame unimu hwe no ye fom so na sa how na buy no ono do ko but wo no ma and I'm over how anymore. Reverend wa say obebo. Reverend, yet as this subium. Let us was say me to say in so buff on say. Aha. Wow. If now tene. What tene? Now you're cron. If we say what and training. It will buff on us. I want to want some tune anymore. Good. Or bet to me, I am what you madama. Or no. On your bosom. Said the canon. We nyame bofo. It is uncle for Moka and I bosom near bosom and your bosom. And near my cost will bush you more and what be I would you when ye. What yet Timaya fast your bomb pie be and qua. Men find said Dumuni are dying. Said our bosom. Na cadio. A bushiano me, who papa. Who? Would you go ye da? Would ye da? Oh, yes, you buy it. A baby, I worry. Ye jano wa umiensa obebi ono mu a enna mi kase se de wosi bre no anya sam ketwa so that here ne ma mi aware eye basa ne ma mi nu aware eye basa ono so dia eye basa ne ma de be ye basa eya wo ntoto aso se wan hwe nsi wu kwan a odi asempa obebre make me ma quotation bo Ezekiel chapter 16 ho baby 1644. Ezekiel 1644. 1644. 1644. O say. She. Obiara obobu
menu bebu wo so ho be enti eba ne saa bushia no enti atete no ho yeso okwa aware abisa tete no okwa aware abisa empanimfo eka asem a ye adwuma bisa fie ono me na ho abusua okoware mu a ayalefo ni mu ana okoware mu a obewo ba ye abusua be okoware mu a unya ware na obe ma na obewu ye abusua be ono ma nya okoware a wo ba no ware be ma ne ba ya obewu enti yes bu ono mu a ware be ma miensa omunyina ewu obu ono ma ware be ma nan omunyina ewu obu ono oware emansia ema ne nyina ewu na obi ba me nchen oso ware be ma nan omunyina ewu eda ho eye nome omunyina ewu enti akoba ne saa we no eye amamani amane o ene Christopher ya fa ne tra no tete na wo wale ba ko wawu mienu wawu miensa wawu ya di ayi bi se toma no ere to asene se ere to asene a wonya ware yo wo be ko oba afoforo bi sa oba no ware no te ko ndo oba no a oba ne bete saa de na firi wasene o tefu wasene wi a on ware no on ne na biem ansa na no me no ya ye ne bi wo ho ama otumi akwale oba afoforo amana ye yie batene ne nyina ya tuabu sa abosomsem ya tuamu se ya abosomsem na ye mpre eye djuma ne nyina ye djuma ne nyina ye djuma to ne otumi kwa kodu be ni yasibuchia miensa buchia miensa ne de ade opani me se eniema ya tuagu no eniema ya tuagu no ene ye nne se ye break keke tibo mu no a ye hu ye ni so no enti nyame ya aduma wo kira no eno waduma na meye hwe saa die we mame nka wasem nkira wo ma seda pa na me disa ne mayi bae ensa me di aduma we die yesem na maya Ghana fo di adanse ye pa aye di dware a Ghana fo di adanse ye pa saa die we ho me di haban ahodo na kabo na me di aye obi edi ho adanse ya kire ni jo hia bi bebre kwa me do number no ma no minim so we sadie we na Ghana ha no be dem say di onim Reverend Japan no di onim Reverend Japan no no onim de be dem ka ana mawie ana masa sadie we say sadie we on ma de kro aha me ka kire o twen ansa twen na pentem me ka kire on say so good peja we mame sadie we eye powder enye powder hwehwam aye bo ye moto amu ni ade o sadie we ano den eye nua amaka bom na me sadie we ano den no se obi me oba me ncha me mo ba yi o ana djuma ne sei me mo ba yi me mo ba yi na so bi tete wa we ankasa ba ya djuma we ba ya djuma different pamu sankrofo no yi nkrofo bi ho adi okay pamu sankrofo ni pa bonefo no ene ahommonefo no esa yi o madi so etimi abaifo my god me say to me biye ni hono mo na chiwade ni ahaba mu okay we eyensuo good on say sade eyensuo ayensuo ne wo eyensuo badman san ba bi akwa wo abe asensuo obi nim di abe asensuo ana me yase nipa bi bre wabrabom but ya to ne bi ato agu abe asensuo me di we makoma ko 7 enso ebegum di kutami ya me di begum na me bo wo kira obi obeba obi a meche ne bi emu di ahi ensuo no we no good good ena die kro enso mi di begum e di amano na odi akọ otenya me aduma nipa bi obeba obi a mema na we akọ odi akọ me pese me kire on se wonyankopɔ tumi eye adwuma no de agya ye yemfa mo nipa wo bre obi ya wa no sunsu mu anu oden wote okra na ni goslo bi no na da ebe ye free life amano se bibi na mo yam onno me biduwe begum me tse ode beye a ode be kansuo no be de be chewa makofi me ma ode ahohoro yafunu so wona wo se wo peba wona wo se wa wale for 1000 years uni ba wona wo se yade ba wo yamu a eku a me ma ode ahohoro yafunu so ode be fa wo yafu ahori na me ma wo se wiase bibi o wiase eni
we no we are okay. Jonah chapter 4 verse 6 na ebra onyankopon esuma Jonah na wo ya so de akofo osia ko odwa ko tasese no on se ne hontuma pai enka wo ne musuo eko sign crofo ebi na meka no eno me ye sign nipa bi no ko ne musuo eko sign nipa bi no se ye mpene ye ta mo nso me yiri ti fie wa wo foforo we se hwe maduma me nya wie ye me ya brantie me ma nipa bi se me kuye omo bo tonto se we die free ba bia ye betwe tonto omo twe tonto ne boyona omo yi ni free kodo no tonsuom afi eyedi na se no mi bi koso ba no nyankopɔ pese o ma yona ekoka nsɛmpa no kɔyɛ adwuma bi okuro no niwi odwane oyi ne tum maboa ne mmerɛ no wankuno ɔno kɔto nsuira no na ɔbrɛ that time no bi a wodi aboa nansa ɔbrɛ ne wo kyerɛ no entina o se nyankopɔ boa no ebibi cause ɔno a na otumi ade nyina ayo onyankopɔ emma saa ade we fi free at the spot at once eni ɔmane fi free ye emma ne be kata Yona so yes o de kan Jonah chapter 4 ɔmane fi free ye ye fana de nkruma ɔmane fi free eni ene kata Yona so emma ne nya nwunu eni otanya me yawo ba no na medibi enema bia keke kan ha TV ne so o se fidie ne so ena obi so won ma wote won o ha na ni ena o hwe minti me ka nyina so afapa ya wo tro Jonah chapter 4 na Awurade Nyankopɔn siesie adede nkruma good Jonah chapter 4 verse 6 Onyankopɔn siesie adede nkruma na efefe kata Yona at once ena efefe ne kata Yona so ema na tifi enya nwunu enyinu mfiri na wo ehia enyini mfiri de be mu na wo ehia enie eti enu ni we efiri kata Yona so ena efiri kata Yona so no ye fe na dengo enyi na ho ehia mu adede nkruma ne good enie ye Bible ka ho asem eni eti ye fe na adede nkruma na we no saa ne nkomu na efefe base no Awurade Nyankopɔn enemy ya se obi saa bro be jira park so and wo bro nsɛm wa na wo tututuo mi fia bayifo pay mi kura bayifo pay wa tutu ya ato na num ntoso nyina awe wo kotu bayifo tuo ha ho jai kofie ne koda Nyankopɔn ya adom ɔkyera fa ka na bra meduma wo be ba na maye bebresi wo me ma wa ohoro wo nsa yi wo nsa firi ho adwuma bi a wom so ye police ni so ye soldier ni so ye hwan so ye adwuma mo pani na obi hawo obi kutia on person obekọ wani mu abrabom na obre wase aware mu adwuma mu no wo de nya time o tere nya meboa e fiada faka na bra hwa meduma ofisu nyan na eba si sofolai obenya meduma trotro ofiri tachimanya bra swamra about ana macro junction obenya meduma trotro ofiri konongolai akra na wo ba sitek obenya meduma trotro baby ofiri babia no last one cross about obenya meduma trotro udru meduma trotro station na udru meduma o se kache daba ne say ubesi wo Abbas junction na onya si wi a bomodin abisa obi a oho bia say o call REV AGYAPA wo papa no a ye friend Mr. Jekum no owo baby a obi pese o ware bibia omoye no bowura ho o ba na ma ready tsanya ko poed man opa no nso ne fa na matena se me tra konwa kese so na omusuo ni esame na otena se one on one animu ni animu enye se wo ba no ba dabi na me me peke me call na ade ba ko kra ne se ogu onu ma o be tinenka o kon so o hunu no me obi ama me nche mo nka so hu mi da obi ama me nche na mama nkrofo kwa animu e woni bebe ho saade we ye fene susu masa we ye fene susu masa oko voter region efie bi ebisim o say omo de omo no omo nim de nema bisim ye good good anu odin rough we na susu masa we so onim ne din pepe de ewo enuni good eno no pepe de ewo ena we so me kire wade we ye fene onyono we ye onyono onyono ende o Bible num kura eye bofo bia wona dwuma eye bofo onyono ye bofo o ka creation nguma na we eye bofo enti se wonnim de dia wonnim de se wonnim dia ana ide nkuma o mumienu aide nkuma na o mumienu ye oba ene o beema
Sorry ase we no ye bema. Sorry ase we no ye and so woni mu na woni we no ho ye kokko na we see oba ba me kire wade good me magana fo hu say ma ye ntu Nyankopon japade a o se ye mfa yi ye ho no entu mu na bosomsom sofo bia o se obe kacha aban ni nsuo ni nua say abosomsem no na wonim Nyankopon tumi na onye sofo an onim Nyankopon tumi ene onim Nyankopon so tumi ye dwuma e wo haban mu Onyankopon tesro di Onyankopon hwehwe ye honhom a edi aseda e ko ba Nyankopon hwehwe ne se e Kristofo be ma Nyankopon so amenyi na beyi waye amenyi na beda wasi amenyi na beyi waye amenyi na beda wasi Onyankopon amenyi na beyi waye amenyi na beda wasi amenyi na beyi waye amenyi na beda wasi so ye Nyankopon penu no na wo se Nyankopon wotina ye yemu anu oye kese hwe se obi hwe me e Kumawood TV a asofo hwe me a Kristofo hwe me se ye gura so dem a ye hwe wan kasa Onyankopon ma chedi padua no so enti wo se mu ni se mu ni padua e Nyankopon so dan na Onyankopon honhom tu ni padua so na de wo se Nyankopon honhom no very good Nyankopon so dan hote na enemo a atimu se Kristofo a mo hwe me ba di adanse a ye gura so dem a empire enka nipa kuma so dia se good praises enka nipa kuma but the amount honhom epeja kosoro ayo sorry say you sorry Nyankopon emma spirit eye dwuma epeja bibi eteduru sorry time a eno ne Nyankopon hwehwe edu time a saa de nko omanabofo eba ye niema eba gide kosoro ena wo hwehwe enye mpaye gidigidi na reba wo mpaye na wutu na se de wo bo penalty a wo ko se Manchester Man U as Chelsea no wo ko bi bom pa wa so de ma wo man na so no wa hwe ya wo mfi cho wo tofom team gise kolebu ya ko ya saji e dade ya ho pa ya fun se na wo bona so de ya de ya kai sa de aya nkremu fom pa ye aya check nkremu fom pa ye kremu ni se no bom pa kwa wo nti so bom pa ye kremu ni se dem no bom pa ya wo nti o wa so dem no bom pa ya wo nti but the Kristofo nya twom hwehwe nimu o pese o ya mo bia wo so o bom pa ye na pa na o boda so dem akutia mpa ye nko a enya ho na me wo na me buada foforo ye ho so on so bon se bon pa e enya adwuma ya bo emfa me na me ka kire wo e wo se e pepe Nyankopon eniema bi ti sei na me metue ahwefo hwe me na me ye program e wa fidi bi so my be friend free voter of freye e be last of course hi papa ma ben but wa ben pa enye bibia o sadi na onim sesa wo konfo bi nche konfo wa ben pa no e ya haban anya haban yensuo konfo wa ben pa no e ya haban enya haban a e yensuo me did it Reverend AGYAPA nya me ya duma me se wo tena oh ye be lines no good ye be lines no nya me bo wo tena me say ampaya ebedwa wo beba no ma hye niema e wo pan mu si wo eye haban ni nsuo na me de afra na me de ka nsuo e ya be asede anu den na me nkana fidie we so na Ghana fo obi a hye da kotutu abebi ase kura ka se on de ode yi me na me nim de me de ye so de ase na me de we beguma ma wo saa de onde be mu akofie wo pa wo me ma odi bia fa ye fro so de ase me mo chemu nson na de adware wo be sunu nson because we no eye nson e na de begum saa de we ni nson e na de begum so de ase na me magana fo hu se onyame tumi ode amame no eye adwuma wa dwuma collapse wa dwuma to from team oye bibi enye ye kane na nka wo bi pa but ne eniema nyina asai me ka kire wo enye reba ba ne bebie kwan enye mpa ebo bebribe good se wo ya asase ne so adwuma gold wo so e na pese wo ye ho adwuma fra me
frame me what dey mani pa no frame me keke tia me busa ne say eya na nipa bebre frame ya omo ka ho asem obi ho no ma yeso akofa we aba wa ntumi antu akofa we aba wa ntumi antu me say obi aba me nkyɛn ah baabi nipa ne free no me mo ne din ewo Christia echi o baabi enne on na yire ne mani age eni age bebre kwa na we num no na yusu ya so wonnim a na wonnim a na wonnim yewo ahaba bi ye friend abrewase kan esisi wuram wonim wura esisi wuram na musuo bɔ na famu a ebi fa ho a chance ya di yiwan ana bie wachi eye natural nyame na aye eye natural kokuo bi sen oh god kokuo bi sen se bia no unya ni na bra dabi ye kokuo bi sen wo ho na ara ye adwuma ni hiri ye adwuma na bra ye adwuma anu odin ekoko ni suo anu odin ekoko ni suo eno so yesu anase eye dua ene first ekoko ni suo nyame bo tena Reverend Japan atenenka no ebia kasa wote esuo kasa wote abo kasa wote aba kasa wote ya mu nyame kakra so men rest papa na kasa na de na ba no ono obetimi di abo awo o ha no na timu ache nyame bo tena Reverend tena se e wo medruma a ye kuma se ma me fa Reverend number ne ma Reverend number ni 0244 277 109 0244 277 109 0244 277 109 Bakono so 0244 027 240 0244 027 240 0244 027 240 Adia me pe orebe won say ye phone obi enkura ne ba bia ofra ono akasa ne befa or 24/7 ofra de bia onsa ebe kama etimesro nyame wotna ene Reverend enhia o kan asem bia ya mede o se nyankopon de obo wa ba wiase ya ka nyina no efiri ho se de o kokro bi so ami mokro ni din o kono ofo ba bia papa no nya wo ba na djuma no no we wa ho wa ba wa bra ba kan nyina wo ho ba se siwo ne tu anamo na obehu say yes isuo bi ho no ma anu wonte nti na mbo nyina do mu Reverend nyankopon bo tena o so di we semna we eye adwuma obi oba bia no ade o babu aho na bebo TV program ni bi enka me ba be busa say o babu aho me mfa sapan ma good any the last woman be from also o show de bia do so no abai no obebo 1000 Ghana onu ani pim for nya se bia wherever they car onu ani pim also onu ani pim oba ye no say sad of 20,000 Ghana onu ani pim and oba ye me no Odia Sempa enka se bia Reverend Kabwa to David Odia Sempa unim se adwuma a me ye no ho se ayobi no nya sa tumi wi ya a odi adwuma yen ka ba me ka kire se ma be ka kire me o ba ro mi se bi obetua be 5,000 ana se bia 10,000 kura na se dabi entisa so ti ase but be bo TV program no na tembia program no nkoso because wo hwemi ya wo hwemi nsema rebe kenyina one obie wani ite o kire woni ema bi because e oni ba biro mo we sesi a en wi a rebe abobo so nyina no ebi si omu fitire ebi si omanim anso omunim na de ban omunim ye de ye rebe si nyankopon bo kina bra o hia na bibia ebe boko Reverend me busa asem na akọ on se efie bi hodomo a uwura mu a ubo se ye atina ye bi si ho eti a me busa sa ne se biko uma e bi fie e ye fi dada na ye omodua edua bi e ofie no inside ye dua no ofie ni inside na asema uma ne kan se dua we die obeto ye se so tete mai nka
Azuko fio no one problem. E ya wo. Asi mi twanya no. Eti sa nipa sa no ba obetima boa no. Me say obi o ha obi a no nyame adom o kina na pa no. Omra. Say ya wo, say ya twuma. Me dia enya ba bi a problem ni fi ne nyame o. Me dia say o tena se a we na how e tetew ane e tete me. Kone koyi wonsa firi ho. Na bra sisi a na mama ko horo wonsa. O ba na matabu ba ko di amaw na de ko free. Na fe na me no waka. Say ade na e koso no na chiwade ni je enu anu no. Wodi ani gie na ekofie. Wodi ani je na eko. Ebiri bi amenya 2012 me si menya accident bi wira fi da 2012. Sa ta na me moa me ho a kenne me no nkasa 2012 menya accident bi a na no den but na minim nua dada me di bi adware ahoma kira na me tuka na ta na tam yewu e hye mpabo am police ni bi pani bi na ta na o bekwai na o ye inspector o no chief inspector ye fe no JJ Mensa and them say o wie na djuma am say last kura me tene kana wo ka so a o hwe me anyame hira no ya de papa ni ka kire me say reverend me hu accident mo wo me twitwa o ka ni yi wo mo no but wo de no ano wo de yakopon na yi we free na me hira papa ni bua me ho ba bi ante me tiri ante na ma bua me ho papa ni ka say me yira eso ma yira now to ha ben ya Reverend for number 2 Jan for the last 0244 277 109 frame bisame Reverend Hefa meya dan simana dwuya ukwa wa simana dwuya nebra 0244 277 109 okay Reverend AGYAPA any attending can report na otnase ewo meduma eno no Asia ye frame odi asempa twonwusu ye that's an event adia obey do ha bebro no men konkoye awrade nhira obi bia no nka ho e be hia bi medofo bidia ne Reverend AGYAPA beni wahia jebre ne tenase wabɔ mpa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode ehaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no e ba be ye firi so nyame na dia che me ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni agye a omudi de enya mpaibo bibia na kade na boka se ei sa na bibi wo wi ase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abbas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 02